Ababaawa Esther Owusu, ice water, wɔde adi yie. Maame, mema wakɔ aba. Ɛgya, ɛgya. E, mpom te sɛn? Ɛyɛ. Wo ho yɛ paa? Me ho yɛ paa. Ɔbaa pa, wo ho ayɛ fɛ anwummere yi. Da wase. Yɛhu kwaa no ho a yɛnhu saa. Saa de pa hyɛ ntoma mu. Woahyehyɛ wo ho a awia no nti. Awia no bɛhyew. Hey, wow. Eh, wei deɛ matereke wo. Esther, wo so afiri he? Mepakyɛw, me papa efiri Osuame ha. Mhm. Ɛna me maame firi Ɔyoko Afigyaase. Afigyaase woko. Ah. Na kyerɛ sɛ woyɛ sɛkyerɛni. Mepakyɛw ane. Ayo, wofiri duduom, wofiri duduom. Esther, eh, yɛwo he fa? Bakyɛ yɛwoo me Ehwa nso yɛantete me hwa yɛbɛtete mo Soame ha sei. Mm. Na kyerɛ sɛ Soame deɛ onim ha yie paa. Baabiaa. Wo maame de sɛn? Me maame de Yaa Anane. Yaa Anane, ɔne firi Afigyaase Yoko no, ɛne ma woyɛ Asanteni mapa no. Ɛna papa so firi he? Me papa so firi Soame ha yi ara. Okay. Ahaa, n'abusuafie nyinaa, ha sei ara na ɛwɔ. Ne maame de, me me papa maame de, Ante Meliama. Okay. Kuro yi mu deɛ obiara nim no. Enti abere a wokasa wɔ afidie so ne Sompa TV fo so yi, Soamefoɔ deɛ wɔn nim paa. Obiara nim me. Obiara, magazine, me, nipa nnim me deɛ, ɛnyɛ. Nyɛ asɛm ketewa. Nti obiara hu me ɛnɛ nyambo ɛkyɛ dɛ mebɛgyina hɔ a ɛnɛ buo yi. O fans ne sɛ sɛ o market no bɛkɔ fikyerɛ kɔ efi sɛ obiara hu Sompa TV no sɛ sɛ yɛka sɛ nsuo deɛ a nsuo na ɛdɛ na ya ɛɛ kwae bi so no m'ani agye wo ho ɛnyɛ ne bɔne so a na sɛdeɛ wasi ama amanfoɔ se afɛm ne no ano ɔden wowura studio ha no ɛɛ obiara hu adwuma a woyɛ no ɛɛ obiara hwɛ wo gyɛn saa Na ɛɛ wokɔɔ sukuu duru sɛn? Pakyɛw, mekɔɔ Salvation Army. Suame ha yi ara. Suame ha yi ara. Mm. Meduru form two ɛna me ne bɛrima na me ne no awo mmiɛnsa no. Ɔno a na ada so ne no hɔ? Meda so ne ne te. Na bɛrima no din de sɛn? Wɔde Kwadwo Yeboah, Yima Kwadwo Yeboah. Mm, okay. Ah. Enti wo kasa yi nyinaa wɔhwɛ wo TV so? Ah, meka kyerɛ ne sɛ meba ha sei. Na wabɛda adwuma a woyɛ adi ama wiase amansan nyinaa hu. Sɛ me nso no, sɛ menam hɔ no, menyɛ mensɛe anaasɛ menyɛ nipahunu biara kɛkɛ. Ɛsɛ obi a ɔbɛhu me biara, ɔpɛ m'asɛm. Ɛnam adwuma a meyɛ nti, ɛkwan no ho a megyina no, obi tumi bɛgyina ka kyerɛ sɛ wahyɛ da study me ara hu sɛ wɔ me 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 na mesɛ fata ne sɛ meware no. Ɛsɛ meka kyerɛ ne sɛ Bɛrima no a me me ne no brɛ no, ɔno ara na meretwɛn no sɛ me ne no bɛbrɛ ara kɔpem sɛ owuo ɛba bɛfa yɛn nyinaa yɛakɔ. Enti baabi a wokeka kɔ no koraa na menya nnuru hɔ. Bɛrima no a ne ne wɔ ɔno ara na ne ne da so hɔ. Ɛda so te. Enti sɛ ɛduru baabi na sɛ wonam kwan no ho tɔ nsuo no saa no a, ɛduru baabi a mmarima no bi tumi se wo pɛ. Ah, wɔno ara nnamfofoɔ koraa tumi bɛpɛ me. Adɛn nti na ɛsɛ ɛba saa? Obi wɔ hɔ a ɔse, ah, woagyina kwan no ho akyɛ. dodo. Ɛna adɛn nti na wofaa bɛrima no wontumi nyi wo mfiri kwan no ho. Ɛna me se wo ɛɛ adwuma bɔne a anka me mbɛgyina hɔ o. Ɛna me na menim ade korɔ a menya firi ha. Eti na da biara no megyina ha sei. Ɛsɛ me mma yi bɛrima no ɛnyɛ bi amma a. Ɛfiri last week nyina me na mahwɛ ɔne ɔmo papa yi saa bɛpem ɛnɛ yi. Ɛkyena so mekɔ a meyi ato hɔ. Mekɔ a mɛtɔ biribi. Metumi kɔ so a me dwom na makɔtɔ mako, gyeene, ntoos. First na mekɔgye ntoos tɔn, nso na sika no nso mmoa yɛ sɛ me mma no bɛtumi de akɔ sukuu. Me mma bi rekɔ sukuu biara, wɔn mmiɛnsa no, 400,000 ɛna wɔde kɔ, 40 cedis. Nti mehwɛ a ɛmmoa me na mede me sa ba back. Nti no. Back ne sɛ wobɛtɔn nsuo no? Mebɛtɔn nsuo, na mengyae complete sɛ magyae. Nti nsuo no ara na mayɛ dɛ, metɔn ara na mede boaboa nkora no. Ɛnna yɛtumi twerɛ book. Mewɔ paint rɔba wɔ hɔ. Mede 50 pesos na egu mu saa ɛyɛ mma a mhm. na mede ablɛ. Moses yɛ me danseni. Wɔwɔ baabi a megyina no ɛtɔn nsuo kwansi mm. wura no. Mm. Aha mede brɛ ne si a ebi wɔ metumi nya 1005. 1003. 50 pesos no. Ɛno bi nko ara na ade tum anaa? Mede tum. Na mede solid tape afa ne ti ne so. Mhm. Nti no ɛna matwa tokuro kakra nti mekɔ a makɔhwie agu mu. Mekɔ a makɔhwie agu mu kakra kakra. Nti ada ɛbɛyɛ ma mɛhwie no mɛtumi anya 1000. 1002, 1003. Nti yɛbɛduru sɛ ɔmo bɛbie school no, mesesa no nyinaa, mekɔgyina bookshop a mentɔ ne sini, metɔ ne nyinaa set na mede akɔ school. Nti school mu hɔ deɛ, ɔmo nsi me fam. Wonsi fam no na kyɛ sɛ woayɛ w'adwene sɛ sukuu no koraa woantumi ankɔ anura no mu a, wobɛpɛ wo ma no si berɛ. Sɛ ma Nyankopɔn anto ne nsa amfrɛ me ntɛm a, mewɔ botaeɛ bi wɔ m'ani so sɛ saa mpaeɛ no so da biara mebɔ kyerɛ me Nyankopɔn sɛ me mma mmiɛnsa yi, panyin no se nurse na n'ani gye ho, ɛna ketewa no ɛno nso se sogya na n'ani gye ho, ɛna abarimaa no nso se radio adwuma ɛna n'ani gye ho. Nti ɛduru sɛ Ɔno koraa na wɔyɛ ɔbɛte asi mu biribi ntɛm. ɛwɔ sukuu mu no, panyin no mekɔtɔɔ nurse ataadeɛ, ɛna ɔbaa no nso metɔɔ sogya, ɛna ɔno nso metɔɔ Career day no. Ah, ɛna bɛrima no nso mema ɔmo ɛyi black and white for radio ebi bia na mede ma ɔmo. Radio no koraa deɛ, sɛ ka wobɔ no tie koraa no a, sɛ yɛ mebɔɔ ne tie akrakyefoɔ. Ɛna mema ne mpaboa Wɔno black. nso ɔno deɛ ɔsɛ radio no a. Ɔse radio no ana ɔbɛyɛ, ɔde Solomon Owusu yɛ boa. Okay. Ah, yɛboa so wɔ ha, owusu so wɔ ne din nim. Owusu Enti so ɛno wɔ koraa deɛ, ɔmo bɛfa saa nipa mmienu no bɛfa. Ah, wɔde sɛ ɔmu so yɛboa. Ae. Nti Solomon no de bi ni adwuma mu ha ka ne ka ɔbɛ ɔno aka nipa mmiɛnsa no afa. Enti sɛ sia no sɛ yɛka adwuma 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 a Esther Owusu yɛ a, ɛyɛ nsuo tɔn. Ae. Dwetire sɛ na ade tɔn nsuo no? Me start no, me ne dwetire. Wo start no? Ah, obi ama me dwetire. Enti sɛ sia no wogye firi obi hɔ anaa wa wofiri gyinaa de tɔn nsuo no? Megye firi obi hɔ. Ɛnɛ nyinaa? Ae. Ɛso no yɛfie wɔ ha sei, mesoa baako firi aburokyire ɛbae, ɛna ɔde fridge abrɛ me, de freezer kɛseɛ. Na fridge no menya baabi si, baabi a yɛyɛ fie no wɔ no emu wa, nti no esi baabi a menya mefa me nsa koraa ɛnkan. Na kyerɛ sɛ fridge de ka wowɔ kɛseɛ? Mewɔ kɛseɛ esi hɔ. Ɛnso no sɛ mehwɛ sɛdeɛ mɛtɔ light mɛ gas ne sa a, mɛkɔ akɔtɔ, mɛkɔ akɔya. Ɛnso sɛ mekɔyi obi nsuo a na metete firi mu a, mempɔn koraa nsuo no nko a no, mɛtumi anya bɛyɛ 100 Ghana pure Nsuo water no? No, ae. Deɛ ɔde ne nama no? Deɛ mede nam a mede foro soro ano, mɛtumi anya 100 Ghana. Ɛdei no? Ae, ɛdei no. Drinks ne deɛ, me ankasa me dea. Ɛne deɛ wow business. Ah, me kunu na maa me sika. Ɔnhyɛ da nika, nti no sɛ ɔnya obi spare a ɛkɔba a, ɔde sika no ma me. Wo ho ayɛ fɛ dodo. Chief producer, yɛmfa ne picture ne nto so. Nsuo deɛ no, yɛmfa nsuo deɛ no nto so. Abere a na ɔso nsuo no, baako no a wo capture yɛ no, yɛma no na amanfoɔ hu ababaawa no mmɔden bɔ a wɔbɔ paa wɔde hwɛ ne kunu ne ne ma. Eti sɛ wo kunu no anya bi koraa ma wa nhaw? Me deɛ ɛnha me. Ɔno koraa onim sɛ ɛnha me, nti no ɔno sɛ ɔyɛ a na wayɛ dinn na ɔhwɛ me. Ɛnam sɛ metumi ɛboa ɔmo fam no, ɛyɛ a na ɛtɔ bi a n'adwene sɛ mewɔ mpena. Wo kunu no? Ah, saa ɛnso na nte saa. Ɛnso ɛte saa. Afei na ɔde n'ani ato fam sɛ saa adwene a ɔredwene no ɛnkɔ hɔ koraa. Me me ba a, botaeɛ a ɛwɔ m'ani so sɛ ɛyɛ sɛ baa wɔn mmɛsi me mfiri ha no, menya 1.5 firi ɛkwan wei ho. Nti w'ani abere. Ɛde kɔ. Nti me me wobɛto sɛ metɔn adeɛ a, me ne obi nni nkɔmmɔ, me ne obi nsere de sɛ mapɔn. Ɛyɛ serious. Saa na meteɛ. Esther, na adrɔbafoɔ ne wɔn a wɔtɔ nsuo stores a ɛwɔ ha no, wayɔnkofa ne wɔn te sɛn? Ɛyɛ. Adwuma deɛ woyɛ na wote w'anim a, ɛna ɛma nipa pɛ w'asɛm. Ɛfiri sɛ wokɔ mu no mu na ɛbɛdɛ na nipa pɛ w'asɛm. Nsuo no yɛfiri bi, drinks yɛfiri bi, kankan ne airport fo yi, wɔn tumi firi drink. Nso adeɛ kye na wɔn de sika no brɛ me a, obi tumi ma me 10 cedi, wɔnyɛ nsesa. Ɛna megyina kwan no so a yɛkyɛ me sika. Boys naa bi wɔ wɔn tɔ drinks na wɔn nyɛ nsesa no. Ɛsɛ wɔn nim sɛdeɛ mesi teɛ. Mɛ wogye kura ne bi. Adɛn nti na wɔn de kyɛ wo? Mennim, obi wɔ hɔ a wɔtɔ drink na ɔsɛ ah, sɛdeɛ osi kɔba yi paa, meyere no na ne osi fie a waka ne nsa gu no ti gye. Obi tumi kyɛ me sika. Ɛna berɛ bi yɛfrɛ no Bla Ben, ɔwɔ Mazen yɛ, ɔyɛ Pentecost, ne papa yɛ Pentecost ni ɛda. Ɔno nso wɔpɛ m'asɛm ama ebi wɔ yɛtwerɛ book koraa na sɛ manya sika a, ɛnam sɛ sɛdeɛ osi pɛ m'asɛm ne sɛdeɛ mesi pɛ adwuma no, Nyame nhyira no. Wɔtumi tɔ book ma me ba. Eti da bia ɔno deɛ. Mehyira no ma Nyankopɔn saa, mehyira no saa. Efisɛ ɔno, ɔse saa baa bi sei, ɛna woma no sika a ɛsɔ n'asene a, wobɛhu no no, woahwɛ a wonhu no. Enti Esther, w'adwuma no deɛ, eh, wode firi he ɛkɔka he ɛwɔ ha, wo nsuo no Me drink no? nsuo no deɛ, me mentra round about. Ɛsɛ so a medwomfoɔ mpɛ no 30 pesos. Wo so ntɔn no saa? Me so mentɔn no saa. Wo deɛ no yɛ Metɔn no aprema 40. nsuo. Na matɔn na mekɔ me baabi. Ɛna wokɔfa 50 deɛ no a, boys no bebree bi wɔ hɔ a wɔnni understand saa. Nti no, mefa 40, obi a ɔbɔɔ 40 a na wadane agu. Obi wɔ so a ma meba, me sika no ɛnso. Nsuo no so no, obi a ɔnim me biara, wonni sika koraa metumi kyerɛ obi sɛ nom. Filling station foɔ yi, bla yi, buronya biara wɔma me. Ame koraa medi ho adanseɛ, adaa ɔmaa me bi nomyɛ. Me metumi kyɛ Ɛna sɛ ma sika no wɔ hɔ. Nti na me na mehwɛ wo dinn. Ah, me metumi kyɛ obi bi. Ɛyɛ dɛn so a me so obi tumi kyɛ me bi. Nti menim sɛ ne nyinaa ɛyɛ mmoaboa a ɛtumi yɛ dɛn ɛboa nipa. Nti no me megyina hɔnom a ɛyɛ na mesan kyɛ bi saa na ɛyɛ na meka kyerɛ me Nyankopɔn sɛ ade ɛbɛyɛ musuo ɛsan ɛyɛ wɔma no mpale me. Efisɛ sɛ kaa bi pem me sisi a, mema no ɔmbɛyɛ mmɔbɔ. Ɛnyɛ sɛ me maame awu o. Okay. Ɔntumi nhande sɛdeɛ me mɛhande me ba no. Ɛso ɔno ara na ɛtetee me. Ɛso me me mma koraa ɔbɛdi, me mma no bɛdi 3 days wɔ me maame hɔ a, me ho ntɔ me da. Wopɛ sɛ ɔmo bɛn wo? Mepɛ sɛ ɔmo bɛn me. Tam biara meka ɔmo ɛhyɛ me yam saa nti no, ɛnam sɛ ɔmo papa ni bi no, ɛyɛ ɛfiri starting no, biribiara me hɔ na Nkora no busa me biribiara. Maame Esther, nti wo nsuo no yɛ anaa pono mu anaa? Mempono mu. Ɛsɛ amanfoɔ pɛ wo nsuo no. Amanfoɔ pɛ Adeɛ nti na amanfoɔ pɛ wo nsuo no ankasa? Mehu ne sɛ ɛyɛ Nyankopɔn favour ne tɔɔ so a, woyɛ de atɔɔ so. Saa na mehu no. Ɛfiri sɛ mebɛgyina hɔ a, kwan a yɛbɛfa so asa koraa no, ɛtɔ bi asɛ ɛhwe agu. Na ɛyɛ me nwanwa. Meba anɔpa bi a, meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ, Awurade, menim sɛ yɛn nyinaa yɛasɔre sɛ obiara rekɔ adwuma. Me deɛ mesrɛ wo, woahu sɛ me mma me a na me handle. Mma no so wo na ade maa me. Mewu sisi a wobɛbu me ho akonta. Enti sɛ woammoa me ama mannya bi ankɔhwɛ nkwadaa no a, Na mewu na me ba no abisa me akonta, deɛ asɛm na menya a meka akyerɛ wo? Nti boa me. Wowɔ botaeɛ bi sɛ ɛkokɔ yɛn anim no wobɛgya nsuo no tɔn? Ah, mewɔ botaeɛ paa. Na wayɛ adwuma bɛn? Me botaeɛ a ɛwɔ m'ani so kɛseɛ paa ne sɛ me mɛtumi adi kan atɔ half plot ato hɔ. Saa na me deɛ menim. Ɛna second one so no, ɛwɔ me botaeɛ, menyɛɛ container so, mebusa ne boɔ. Nyame bɛyɛ ama wo. Ah, me menim sɛ ɛkyɛ koraa ɛbɛba. Seesei nsuo no a wotɔn wotɔn no, sɛ yɛyi wo mma no kunu no a wode hwɛ wɔn no firi mu a, ɛdeɛ bɛn na watɔn nsuo de ayɛ? Agyapadeɛ bɛn na ade ayɛ? Mɛtumi de saa coins no a meto a metumi de tɔ book no, meto saa metumi de tɔ cement baako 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 baako, ɛna metumi de si single room baako. Eti na mebusa me ho sɛ, ah, na ti mɛtumi te single room na mentumi ntɔ plot. Wode nsuo no ara si single room. Ah. Na plot no yɛ hwan dea? Ɛyɛ me maame deɛ. Nti wasi one room asi so? Ah, esi so sisi a. Wow. Ɛwɔ Mɛdoma abaase akyire hɔ. Wow. MC Amadawroma, eh, sɛ mo awie Esther picture na mofa nto so ma yɛn. Yɛn kɔmɔ twetwe na yɛ dɛ papapapapapapa. Ayɛ dɛ. Eti nsuo tɔn no a ɛna wɔde asi singing room asu maame asase so. Ɛti sɛ no wotoa so asi akɔ anaa pɛ sɛ wɔawotɔ deɛ? Ampɛ sɛ me ametɔ me deɛ. Efi sɛ maamefoɔ no koraa wɔn keka sika bɔɔ mu no a wɔn nya sika tɔɔ plot no. Ebe wi aseɛ sɛ Nyame hyira ebi mu no na asa adane ɛtan ato hɔ. Enti ɛmfa ho koraa sɛ sɛ me me maame koraa nya bi sɛ ɔno watɔ sɛ anuafoɔ mmɛsi nsi so a, mennim me nua tirim. Ɛna me nua bɛrima nso no, wɔtɔ prɔt no wɔsi a, me me ma no, wɔntumi mma ɔmo bi. Me nso metɔ prɔt sɛsi a na mesi a, me mentumi mma me nua, mɛtumi asi sɛ ɔmmɛkyea me hɔ kakra. Nanso no, mentumi mfa ma no afebɔɔ. Enti ɛsɛ sɛ mepere pɛ me deɛ de si baabi. Nti menni hɔ a, adeɛ a ɛyɛ me ya paa metena asase wesee so a, da biara meka to hɔ sɛ, sɛ me ba paa bɛtena obi fie ama yɛayɛ ne kaakae deɛ, ɛna sɛ nka ɛbɛka da ko baako koraa, baabi a sika wɔ biara, mɛtɔ ne makukuru ba dan baako pɛ ɛde asi so ama me mma no, ɛfiri sɛ me maame no, Yɛabrɛ wɔ wiase. Madi kan atɔn tea bread o. Abere a na mewɔ 10 years na mefiri Mɛdoma ɛna ɛba junction tafo kwan no so powder wine no. Obiara mɛduru na boys no ɔmo nnom wi wɔ ɛseyɛ hɔ. Ɛso da bia na mefa hɔ ɛkɔtɔ ɛkɔgye paano na mede aba na mede akɔ Ɛhwea overseas akɔtɔn. Nti mahu sɛdeɛ abrabɔ si teɛ, ɛna mahu sɛdeɛ nnua so teɛ, ɛna mahu sɛdeɛ ɛnamfoɔ si teɛ. Me mewɔ nnamfoɔ paa, ɛso no menka me ho nkɔ ɔmo ho. Ɛsɛ obi wɔ adwene korɔ ɔde bɛma wo no, ɛnyɛ adwene papa. Ah, Esther, yi ma ɔsɔle a ɔnkɔ mma, ɔnyɛ sei, ɔnyɛ sei. Ka wogyaa no a. Wongyaa no, ɔba ɔbɔ ho mmɔden sei. Ɛso no, mmayi m'ani. Sɛ obi ka sɛ nsuo tɔn nyɛ adwuma a, wobɛka sɛn? Ɛna mesi no huu. Dɔ deɛ yɛadɔɔso, nanso sɛ wote aseɛ yie sɛ woatɔn akyɛ a, ɛmfa ho sɛ wonim obi anaa wonim obi. Ɛnam sɛ seesi no bɛbɔ no nkɔ adeɛ, wodie wɔ mu a, wo nsa bɛka. Enti Maame Esther, seesiei ɔbaa bi a ɔne wo pɛ na ɔnyɛ adwuma na wɔde ato n'ano sɛ adwuma ni Ghana ha, adwuma ni Ghana ha, adwuma ni Ghana ha, afutuo bɛn na ade bɛma saa baa no? Oh, mɛka kyerɛ me nua baa no sɛ, sɛ adwuma ni Ghana ha a, adwuma bɛn na ɛni Ghana ha? Wo na wonyɛ w'adwe sɛ wokɔpɛ. Sɛ wokɔpɛ a, wobɛnya. Ɛfiri sɛ nsuo tɔn no koraa no, wode mfa sɛ ebi ni hɔ, wonni dwetire bi a wode kɔ starte. Nti ɛno ara sɛ waba nsuo no, wokura ɔpan, yɛbɛma wo nsuo akɔtɔn. Yɛmfa sika ho na ɛkɔgye nsuo. Me soa me ha baabi a tokuro biara mu. Sɛ wokɔ na sɛ yɛgye wo sika sɛ ebi a wɔyi nsuo sachets no ama wo na watua ne ka cash no a, me mekɔ a yɛnyɛ me saa. Me de sɛ me ara mekɔtɔn, mepɔn a mede bɛ na mede abrɛ wo. Saa na meyɛ no. Nti me soa me hanom deɛ obi a ɔyi nsuo biara ɛnim me. Nti ɛnɛ koraa nipa a me ne no yɛ adwuma yi, ne sika a mepɔn a ebi wɔ koraa ɔkɔ ayie koraa ɔtumi de ɛhɔ no ma me sɛ menyɛ mentɔn. Metɔn a nsuo ne sika no nyinaa ɔbɛba no pɛpɛɛpɛ. Nti no wote hɔ sɛ adwuma ni hɔ. Adwuma ni hɔ wosɔre kɔ Kejetia yɛnsom yɛnsom wobɛnya sika de aba abɛhwɛ wo mma. Na adeɛ ɛɛya koraa ne sɛ ɔbaa a ɔnyɛ adwuma da bi a bɛrima na ɛkɔba wɔn mu sei ateetee kasa koraa a ɛnyɛ no na ɔreka akyerɛ wo. Wo ne obi ako pɛn? Wo ne obi ako pɛn wɔ nsuo ho? Ɛwɔ ae ɛndeɛ bebree. Adɛn nti na na wɔn ko? Obi wɔ hɔnom a wɔ ɛɛ girl bi koraa deɛ fɛfɛni bi ɔte magazine wɔse deɛ adeɛ na meme de tɔn nsuo no a sɛ meme bɛhyehyɛ nsuo no ɛbɛgyina hɔ a na sɛ meme bɛtoo no a me nsuo ne sa. Kɔfa foforɔ ba. Ɛsa kɔfa foforɔ ba. Mɛkɔ bɛyɛ mmienu na ne deɛ ne nsan. Ɛna maame bi so wɔ yɛkyi ha yi a yɛfrɛ no ayeforɔ. Wɔn nso dɛ ɛno akora ɔsa ka saa word yi. Ɛna me se. Wowɔ Nyame. Ɛna meka kyerɛ sɛ mewɔ Nyankopɔn o. Menim sɛ wowɔ Nyankopɔn. Ɛso sɛdeɛ obɛsi abɔ mpaeɛ afa no, obiara ne sɛdeɛ Nyankopɔn si tie no. Nti no, Ɛyɛ a ma mo nnwene saa adwene. Afei koraa deɛ ɛfiri maame no ano a baabi a ɔkɔgye aduro no, yɛ so yɛbɛkɔ akɔgye more than that. Ɛna mese woahu aduro, wonim adeɛ yɛfrɛ no aduro? Ɛna nsuo a ɛda hɔ a mo se yɛbɔ dua ɛtumi nya obi tumi no, wonim baabi a ɛfiri baeɛ? Ɛfiri Israel hɔ. Na obi bɔ dua, me mese koraa mengye dua ntom sɛ wobɛbɔ me dua ma no anya me. Eti ne tiatia mu nyinaa sɛ wo deɛ wosoa wo nsuo a wabɔ mpaeɛ. Mabɔ mpaeɛ. Yɛda Nyame ase. Nkɔmmɔtwetwe ɛyɛ yɛn nua baa Esther Owusu. Wɔn deɛ n'adwuma a wɔyɛ ara sɛ ɔretɔn nsuo. Watɔn nsuo asi dampɔn baako de asi ne maame asase so. Ɛfɛ papapapa. Ɛno nti sɛ ɔte hɔ na ɔsɛ adwuma ni Ghana ha a, mesiw huu.